Nyom adioson nwotwe. Me man, monya asoma me nkyerɛkyerɛ. Monwea mo asoma manum nsɛm. Mebue manu mebuo mu. Meyi atitesɛm adi sɛ akasa bebuo. De yateɛ na wama yɛhunu. Na yɛagya no aka kyerɛ yɛn no. Yɛremfa hunta wɔn ma. Yɛreka nkyirima Awurade ayɛ yisɛm. Ni tumidie. Ni na nwanwade a wayɔ no. Ɔde adanse tintim Jacob mu. Na ɔhyɛ mmara Israel mu. Ɛno na ɔde hyɛ yɛn agyanom sɛ wɔma wɔn manhunu. Na nkyirima ma wɔbɛwo wɔn no ahunu. Na wosi so a waka kyerɛ wɔn ma sɛ wɔmfa wɔn ani nto Nyankopɔn so. Na wɔn werɛ mfiri Nyankopɔn ne yɔe. Na wɔni ne mmara nsɛm so. Na wɔanyɛ sɛ wɔn agyanom ma asoɔdenfoɔ ne atuatefoɔ. Ma wɔmfa wɔn akoma nsitee. Na wɔn honhom ni Nyankopɔn nokorɛ. Efrem mabanin, taduakurafoɔ, bɛmatofoɔ, wɔdane wɔn ani koda. Wɔani Nyankopɔn apam so. Na ne mmara nso wɔampɛ sɛ wɔnante mu. Na wɔn werɛ firi ne nneyɔe. Ne na nwanwade a ɔde kyerɛ wɔn no. Wɔyɛ anwanwade a wɔagyanom anim. Misrim asase so. Soan petee mu. Ɔpae ɛpo mu di wɔn twaa mu. Na ɔma nsuo gyina sɛ ekuo. Ɔde mununkum gyaa wɔn awia. Na anadwo nyinaa ɔde ogya kanea nso gyaa wɔn. Ɔpae abotan mu ɛsrɛ so. Na ɔma wɔnom sɛ asukɛseɛ. Ɔma nsubɔntene firi ɔbotan mu bae. Na ɔma nsuo sene sɛ asutene. Na wɔkɔɔ so ara yɛɛ no bɔne. Te ɔsorosoroni no anim atua ɛsrɛ so. Na wɔsɔ Onyankopɔn hwɛe wɔn akomam. Bisa no aduane sɛdeɛ wɔn kɔn dɔe. Na ɔkasa tia Onyankopɔn sɛ, Onyankopɔn betumi ato pono ɛsrɛ so. Hwɛ, ɔbɔ ɔbotan ma nsuo tuwi. Na asubɔntene sene. Paano nso obetumi ama. Na wapenam ama ne man. Enti Awurade teeɛ no, ne bu fuwi. Na ogya sɔ Jacob mu. Na bufuo nso sɔre tia Israel. Efiri sɛ wɔanye Onyankopɔn ani. Na wɔamfa wɔn ho anto ne nkwagyeɛ so. Nanso ɔhyɛ ewiem tɔn ɔsoro. Na ohini ɔsoro apono. Na ɔtɔɔ mana gu wɔn so sɛ wonni. Na ɔde ɔsoro aduane maa wɔn. Ɛtumfo aduane na onipa diiɛ. Ɔma wɔn aduane di mee. Ɔma apueyɛ mframa bɔɔ ɔsoro. Na ɔde ne tumi twe anafoɔ mframa bae. Na ɔtɔɔ nam gu wɔn so sɛ mfuturo. Ne ntakraboa sɛ mpoano anwea. Na wɔma wɔtotɔɔ wɔn sraban mu. Di twa wɔn tenabea ho hyiae. Na wɔdi mee boro so. Efiri sɛ ɔma wɔn akɔnnɔdeɛ. Wɔnyanyae wɔn akɔnnɔ no. Wɔn aduane da so wɔ wɔn anumu no. Nyankopɔn abufuo sɔre tia wɔn. Na okunkum wɔn mu abrane no mu bi. Na ɔde Israel mmeranteɛ hwehwee fam. Yɛn nyinaa mu na wɔkɔɔ so yɛɛ bɔne. Na wɔanye na nwanwadeɛ no anni. Enti ɔma wɔn na yera sɛ ahuro. Ni wɔn fie ehum. Ɔreku wɔn no na wɔhwehwɛ no. Na wɔsane bɛpɛɛ Nyankopɔn akyiri kwan ntɛm. Na wɔkae sɛ Onyankopɔn ne wɔn botan. Na ɔsorosoro Nyankopɔn ne wɔn gyefoɔ. Wɔde wɔn ano dɛfɛdɛfɛ no. Na wɔde wɔn tɛkyerɛma di atorɔ kyerɛ no. Na wɔn akoma deɛ entim ne ho. Na wɔani n'apam mu nokorɛ. Na ɔno deɛ oyɛ ntimɔbro nti ɔkataa wɔn amumuyɛ so. Na wɔansɛe nnipa. Na ɔtaa sanka n'abufuo. Na wɔnhanya n'awerɛhoɔ nyinaa. Na ɔkae sɛ wɔyɛ ɔhonam. Mframa ɛkorɔ na ɛnsane n'akyiri bio. Mpra hiara na wanti n'anim atua ɛsrɛ soɔ. Na wanho ne werɛ nkyɛkyerɛ soɔ. Na wɔsane sɔ Onyankopɔn hwɛe. Na woyi Israel kronkronni no ahi. Wankae ne nsa da oyii wɔn firi ɔhohiahiafoɔ nsam. Na ɔyɔɔ ne nsɛnkyerɛnneɛ Misrim ne nanwanwadeɛ so ampetee mu no. Wɔdane wɔn subɔntene mogya. Na wɔantumi anom wɔn su wɔn suwa. Wɔsoma ahuruye begu wɔn so ma wɔbɛwee wɔn. Ne mponkyerɛni ma wɔbɛsɛe wɔn. Ɔde wɔn nnɔbae ma mɛbɛ. Na wɔde wɔn adwumadeɛ ma ntutummɛ.
ɔde asukɔtwea sɛe wɔn bobe na ɔde nsukyɛnkyɛn yɛ bɔ wɔn akyi nnua na woyi wɔn afiabo ama asukɔtwea ne wɔn muakuo ma asraman ɔto n'abufuo hyehyɛ no gu wɔn so ɛni bereɛ ɛhin ne ahohia abɔfoɔ bɔne a ɔsoma wɔn baa wɔn soɔ no ɔbɔ kwan ma n'abufuo wankora wɔn kra amfiri owuo mu na oyi wɔn kwan ma owuyadeɛ na okum Misraim maka nyinaa wɔahoɔden ase firi Ham timadan mu na ogya ne man sɛ nwan na ɔkan wɔn sɛ muakuo ɛsrɛ so na ogya wɔn dwodwo kɔɔ na wɔansuro na wɔn atamfo deɛ ɛpo no kataa wɔn so na ɔde wɔn baa ne kronkron bi ahyeɛ so bepɔ a ne nsa nifa gyeeɛ no so ɔpampam amanaman wɔn anim na wɔtwe wɔn awunyadeɛ so ntonto kyɛɛ no nhoma so na ɔma Israel musuakuo tenatena wɔn tomadan mu nanso wɔsɔ ɔsorosoro Nyankopɔn hwɛɛ tee no atua na nadansesɛm no wɔani so na wɔwae twa nkontompo sɛ wɔn agyanom wɔmanee sɛ tadua daadaafoɔ wɔde wɔn sorɔnsorɔn bi ahuru ne bo na wɔde wɔn ahoni maa no twee ninkunu Onyankopɔn tee na ne bu fui na Israel ho yɛ no koraa na ogya Silo tenabea no ntomadan a osi nipa mu no ɔde n'ahoɔden hyɛ nnomumfa mu na ɔde n'anim onyam hyɛ ɔtamfo nsa ogya ne man maa nkrantɛ na ne bu fu n'agyapadeɛ ogya hye wɔn mmeranteɛ na wɔn mmabaa nso wɔanto wɔn ayeforɔ dwom wɔn asɔfoɔ totɔ nkrantaa no na wɔn akurafoɔ anya asuiɛ na Awurade nyane sɛ obi a ofiri na mu sɛ ɔketakyi a nsama no huro na ɔbobɔɔ n'atamfo ma wɔsane wɔn akyi ɔbɔ wɔn daa adapaa nso wɔampɛ Yosef ntomadan no na Efraim abusuakuo no wɔamfa na mmom ɔfa Yuda abusuakuo Sion bepɔ a wadɔ no na wosi ne kronkron bia sɛ ɔsoro sɛ asase a ɔde atim hɔ daa no na oyi n'abɔfra David na ɔfa no firi nwamuo mu ɔma no firi nwamere a wɔma nufoɔ akyiridie bae sɛ ɔmɛyɛ ne man Yakob ne n'agyapadeɛ Israel na ɔyɛ ne wɔn akoma mudie so na wɔde ne nsam nimdeɛ kyerɛ wɔn kwan